Tutu deɛ me metee sɛ ɔno na ɛkaa saa because me ne no kɔhyia one on one ɛwɔ Agya Nkuto na mekɔto Adwoa Bede koraa nso na ɔno nso wɔ asɔre ɛwɔ asɔre hɔ nom koraa ya na me ne hyia one on one na me sɛ ei ɛsɛ deɛ ko na na ɛyɛ kakra na ɔsɛ ɛsɛ deɛ ɔtumi tiatia so na me sɛ oh fine yɛyɛ sɛ nka yɛkɔwia yɛn ho afa hyɛm na yɛyi no bi na nka yɛayɛ dɛ yɛakɔ. Deɛ moyɛ no ɛyɛ sloway no bi na moyɛ no. Sloway nti na bebree koraa no taa frɛ me siwei siwei saa na wɔka no taa frɛ me saa deɛ no ɔna ne bra no wɔ Italy hɔ nom. Saa ne ba no yɛ connection a afa saa deɛ ma no ama no. Me maame no nso no, wɔn papa no mu kookoofoɔ no sika kakra bi baeɛ no koraa mewiaeɛ. Mewia firi maame hɔ sɛ no mɛdwane akɔ. Ɛyɛ dangerous. Because baabi a yɛkɔ hyɛeɛ no a yɛwie yɛn ho kɔhyɛɛ mu wɔ ship hɔ no koraa no, na ɛhɔ no koraa na menyi ni sɛ yɛhyɛ hɔ a ebi koraa nka yɛbɛtumi akɔduru baabi a adeɛ a wɔyɛ koraa deɛ sogyasfoɔ paa ka ho bi na wɔbɛbɔɔ yɛn sogyas ankasa. Kwadwom deɛ to wɔn wɔ ha bɔ ayi bi wɔ hɔ nom de kɔ gu so sɛ awia bɔ ne ɛda so ne yɛtwi akyi maa ɛtumi hu gyata deɛ gyata gyata ɛtumi hu gyata nti yɛkɔduru baabi no ɛna yɛtee sɛ aboa bi su nti aboa no su na menim aboa korɔ na mesɛ ɛnde aboa bi no ɔsɛ krakye asɛm abɔ gyata mɛm sɛ yɛn yɛtu ɔba no wura de tu bɔ no wɔ sɛ krakye baaso ma ne sika mama ne sika wagye sika na ɔgye kotwaa bi Wɔhu yɛn no, na wɔbɔ n'anim sɛ ɔba saa hɔ ara no wɔhu yɛn no akoto. Ɔbu kotodwe sei, na afei ohim ne dua no sei. Deɛ ɛma confuse bɛsi yɛn ntam ne sɛ, na boy bi, yɛama obi da hɔ sɛ ɔntwa ti, nti na ɛyɛ effect, nti yɛama no sekan, kotokuro, sɛ ɔmfa ntwa nipa korɔ no ti. Nti ɔmaa sekan no so sei, na sɛ ɔba a, menhu deɛ ɛbɛka me sɛ cut, na boy no asɛ agyae. Afei na saa na ɛyɛ nsuo no a yɛyɛ huu no na afei deɛ ɔyi ne ho adi akyerɛ yɛn. Asɛ ɔka kyerɛ sɛ ɔyɛ baatan. Ɔmpɛ sɛ ɔbɛhwɛ. Yɛn na ohuu no a, na ɔne ne mma ayɛ dɛn? Ɛreba. Ne kasa mu no nso, na boy no a ɔretwa ti no sika no ma no dundu. Asɛm a honhom no bɛka sɛ, ɛyɛ hann bi na ebesii hɔ saa taam no ma no dwane kɔe. Na na ɛsɛ yebetwa tiri a, wɔbɛma yɛatwa tiri ama yɛn ho akyere yɛn. Me din ara ne Savannah Safo. Me kamfo Jude TV ama obi biara. Canada ha deɛ ɛno ara na yɛhwɛ de gye yɛn ani. Ɛhɔ na wobɛhu nnoɔma papa ne nsɛm papa, anigyesɛm a ɛrekɔ so. And that ma repente ama wɔn nso no Through ne blood no a ɔhyɛde wɔ the cross of Calvary no, ɔde akyɛ me. Me nti ɛna ɔbɛwu sɛn asɛnnua no so. Enti sɛ mahu sɛ mayɛ bɔne, mayɛ mfomsoɔ no makɔ ne nan ase akɔbu nkotodwe a, menim sɛ ɔde akyɛ me. Na soul no a mo sɛ matɔn ama mo no, ɛhɔ na mobɛhu sɛ sɛ soul no na ɛwɔ wura. The cheek of it. When you were dying out of hunger, where was your God? My God was waiting for me calmly. Said me, me ban What are you talking about? What delay? Me delay as no was far better than where you took me because and wo wunti nhyira nka nyame sɛ me nyankopɔn no metie ne sufra wasan gye me how dare you the cheek of it you were yes of course we will see who said I, I am afraid of you what I thought that me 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 say I want me nyankopɔn no kranka abɛbɔ nsɛm ama me. You are still asking me to come and follow you. May he forgive you. Abusuafoɔ hwɛ movie yi a ɛtwa gu yi a director ɔdirecteeɛ wɔ ne te me nkyɛn no ɛyɛ Osie Kofi. Sɛ deɛ ne din no wasesa no bebrebee. First na agya ko frɛ no Yakoebo. Ɛna ɛsɛ ne movie foɔ no ɛsɛ wɔ se yɛfrɛ no Mr Beef Man. Ɛdin a ɛsɛ wabɛnya no no ɛti virus. Director me ne ne nante akyɛ kakra. Ae sɛ movie no a mohwɛɛ na ɛyɛ mea nso na mesan yɛde teeɛ. Nti me ne no anante akyɛ kakra. Nti abusuafoɔ sɛ ni a na ahwɛ mɛsɛ wo sɛ subscribe na ɛfa adɔma no to all ma me. Sɛ mede next video bi atom ha na wo nsa aka me din ara de Jude Safo. Me ne bɛdidi nkɔmmɔ afa ɔno ankasa n'abrabɔ ho, deɛ ɛkɔ so wɔ n'abrabɔ mu, baabi a ɔstarte firiiɛ, ɔfiri bɛduru nnɛ. Director. Good. Mede akɔ aba. Yeah, we deɛ. Mu twa sini na mabɛkye wahyɛ wankwa na meyɛ meyɛ wo interview. Yes sir. Yes sir. Director, do you believe in spiritual? Yeah. Me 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 gidi paa, adana me nyini. Wogye sunsum nnwuma di? Ah. Me de m'ani ahu bebrebe nti me me gye di. Even ɛfɛ sini mu ne ade ade nyinaa. Mehu. Adekwagya mebusa wo sɛ ɛnam wo so na mede ho tutu akyɛ. Yeah. Long time. Sesei wɔnte ase. Deɛ ɛkɔe no nkurɔfoɔ kyerɛ sɛ na obi ne ne pere wɔ ne wuro ho. Ɛyɛ nsɛm a social media bi ka sɛ yɛtoto aduro wɔ mu. Is it true sɛ movie adwuma yɛtotototo yɛn ho sɛdeɛ nkurɔfoɔ ɛreka no? Nokorɛ bi wɔ mu saa? Me Nyame anim nokorɛ no deɛ, megye saa nneɛma no di. But me mmom deɛ obi ntumi nyɛɛ me saa bi da. Because wiase ɔto a ɛsɛ sɛ ɔbɔ wo ho ban, wobɔ mpaeɛ, woyɛ nneɛma ɔyɛ ankasa. Ɛno wɔ hɔ. Ɛna ebia sɛ wogyaagyaa wo ho deɛ a, obetumi ayɛ wo saa. Tutu deɛ, me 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 metee sɛ ɔno na ɛkaa saa because me ne no kɔhyia one on one ɛwɔ Agya Nkuto. Ɛyɛ Agya Nkuto. Agya Nkuto sɔfo asɔre asɔre fie hɔ na me ne no kɔɔ. Na metaa kɔ ne TV station Power TV hɔ kɔkɔyɛ ɛkɔdi me nkɔmmɔ na ade. me hɔ. Ka no obi a bɛhunu. Mekɔ na metaa ba wɔ hɔ. Ɛbɛdi me nkɔmmɔ ne m'adeɛ bi ne nneɛma bi. Cause my followers obi anim sɛ. Na hɔ na na ɔwɔ. Okay. Nti deɛ ɛwɔ mu ne sɛ mehyia no one on one sɛ no. Ɔsɛ oh director. Na mesɛ eh ɛde wobɛ woba papa hɔ na ɔsɛ ae mehu papa na oyi ne nan kyerɛ me na kyerɛ sɛ ne nan ha sei no na ahono apagyapagya ne mmienu nyinaa. Na ɔka kyerɛ me sɛ obi na obi ato no du na agya. Ɔhwɛ sɛ papa sɛ obetumi ayɛ de. Ɛnta yɛ sɛ metwa no ɛyɛ me dɛ sɛ wakɔfa saa point wi aba. Wone sɛ laa sɛ wasɔfoɔ a mema no kɔɔ no hɔ no. Sɔfo no wɔ hɔ o, but social media ɛbɛ obi ɛkasa, membɛka ho asɛm da. Na ɛkyɛ mede saa sɔfo kɔ no bɛba ama wɔn ahunu sɔfo no so anim asɛm because last hour ne hɔ na ɔkɔɔyɛ. Asɛm a woka na bɛsi me tirim o, because ɔbaa agya hɔ no, wɔn sɛ ɔbɛsi me so ɛma ɔkɔ agya hɔ. That time na ne hɔ na na mewɔ, but menim hɔ asɛm, but last one mesɛ hyia no wɔ Accra, na ne nan atwetwe kakra. But nkɔmmɔ bi a me ne ne di sieɛ no, sɔfo no ɔkɔ hɔ last hour, me na meda te ma ne kɔ no. Oh, okay. But memfa ho asɛm mba da. Sisi na ɔkɔ yi abɛtum o. Mm. Wode kɔ anim. Enti oyi kyerɛ me na mehwɛ na mesɛ oh aba hɔ deɛ papa bɛtumi ayɛ dɛ ayɛ biribi ama ɔse ae. Ɔbɔ ahwɛ ayɛ ahwɛ na ɔmana akɔ akɔko na ɔmana ayɛ biribi kama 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 ayɛ dɛ mede ama no. Na mesɛ oh, okay. Sɛ menim sɛ obi a ɔhwɛ me bi anim adwoa bi na na mekɔto adwoa bi ne koraa nso no nso wɔ asɔre wɔ asɔre hɔ nom koraa ya. Nti ɛmi sɛ hɔ no koraa nyinaa koraa hu tutu medididi nkɔmmɔ a. Nti mehuu no wɔ asafo na ɔreba ayie bi wɔ hɔ. Na me ne hyia hɔ na mesɛ ei, ɛsei deɛ ko wo nan no yɛ kakra na ɔsɛ ɛsei deɛ ɔtumi tiatia so. Na mesɛ oh fine. Na ɔsɛ ɔreba ayie bi wɔ aseɛ hɔ ɛna ɔbaeɛ. Nti hɔnom no ara na ɛsɛ yɛdidi nkɔmmɔ ara na ɔkɔeɛ. Nti ɔstartee sɛ ɔyɛ YouTube a ɛma ne frɛ me sɛ wastate YouTube nti a ɛkwan bi mu a mebɛboa no. Na me so why not mɛbɛboa sɛdeɛ me ne wo a. Nti ɔno nso gye toom sɛ okay. But mante ne nka bio. Ɛsɛ mete ne nka ɛkyɛe kɔpem sɛ obi frɛ me ka kyerɛ me sɛ ah wo name owu o. Yɛfrɛ no wɔ sɛ me so yɛfrɛ me so nti ebi yɛhyia yɛka name name. Aha. Na ɔsɛ wo name owu o. Na me sɛ me name bɛyi. Ɔsɛ tutu. Na me sɛ oh. Ti ɛhɔ no mannye ani. Nti mefaa phone mefrɛɛ na kyerɛ sɛ ɛyɛ nokorɛ. Asɛ me koraa me me koraa me confirm firi hɔ. Ɛf ah yeah na kyerɛ sɛ ɛyɛ nokorɛ. Na me sɛ oh me name. Ti ɔno na ɔbɛkaa sɛ ɛyɛ obi na ato no aduro. Nti ɛno ma wogye di sɛ ɛno ma megye di sɛ ɛwɔ mu. Ɛna ɛno akyi mpo koraa no deɛ me nso mede m'ani hu wɔ movie mu a yɛkɔtwaa nneɛma a yɛhu Yɛkɔ forest koraa deɛ yɛhu yɛ different. Yɛkɔwura fie bi mu a deɛ yɛhu yɛ different. Nneɛma dɔɔso bebrebe. Bɛba hɔ, bɛba hɔ. Bebrebe. Abusuafoɔ, wei deɛ yɛbɛtwaa mu. Na mepɛ sɛ mehwɛ ɔno nso side of story fa saa movie mu deɛ ɛkɔ so a nkurɔfoɔ akeka ka yɛse yɛse movie mu mu ɔden obi ba mu ɛsɛ sɛ ɔbɔ ho ban ɛna na mepɛ sɛ mebusa na mete no firi sɛ ɔyɛ director a ɔdirect movie akyɛ a ɔwɔ din ne movies wɔ out no na ɛdi sɛ mebusa no saa asɛm no. Director, wo din ankasa paa ne sɛn? Oh, me deɛ frɛ me Ɔsɛe Kofi, ɛno na obi afrɛ me. Ɔsɛe Kofi na na ɛfrɛ wo. Frɛ me, yeah. Director, wofiri hefa? Mefiri Adwoso Adwinase. Sɛ wonim Adwoso a. Adwoso. Ɛdwene ase a, ɛdwo so ɛdwene ase wɔ sɛ obi a onim obiara woka ɔnwe abena ase na wokɔ ɛdwene ase ɛyɛ the same ayi no a ɛhɔ a na mefiri. Okay, wo ne wo papa ba panyin anaa? No. Before. Mpanyinfoɔ, me papa, me papa mma nko. Me papa mma nye me maame mma, me maame mma. Asɛ me nko na mekɔ pie papa ne side. Patro atena ase. Dabi. Me papa ba no, ɛfa me maame side deɛ, me nko ara ne bɛrima a mewɔ mu. Okay. Ɛna papa no nso so no, na ɔdi kan wɔ mma bi ansa na ɔne maame bɛhyia. Okay. Nti mo nua mmaa ne mmarima wɔ hɔ. Ɛna me ara nso me maame side nso mo nua baa kama no. Wɔ hɔ. Ɛwɔ hɔ, yeah. Seesei no, wo papa no maame nyinaa wɔ adwuma ase hɔ anaasɛ sɛ? No, me papa ankasa deɛ na ɔfiri ayi, Brɛman. Na ɔfiri, na ɔfiri nso ɔnte ase? Ɔnte ase wɔ hɔ. Okay. Papa awu. Na maame nso ɛ? Papa, maame nso so afiri mu. Ɔno nso awu saa. Okay. Yeah, yeah. Okay, okay. Nti mpanyinfoɔ di w'anim? Ɔ mpanyinfoɔ wɔ m'anim, yeah. Me maame side koraa, me na meyɛ ka akyire. Wo maame side, nti woka wɔn nyinaa bom a, mo dodoɔ yɛ sɛn? Ɛɛ, me papa mma no, sɛ meka sɛ meka ne me nua no abom deɛ a, ɛsɛ yɛ seven. Seven. Aye, mmienu afiri mu. Okay. Nti akɔka five seesei a. Ɛhɔ na, wo kurom hɔ na wotena ase nyiniiɛ anaasɛ hefa? Mantena kurom hɔ da. Me koraa menyiniiɛ ansa koraa metaa kɔɔ me kurom hɔ nom na meyɛ bi a metena Ashtown Murom around Kejetia Zoo side hɔ nom. Hɔ na wotena hɔ Ɛhɔ na nyiniiɛ, metena picking up, nyiniiɛ, yɛ biribiara. biribiara. Director, na woka sɛ na woka ɛyɛ mmurom asɛm na wama makae. Asɛ mo fie hɔ da biara mpanyinfoɔ mpanyinfoɔ ba hɔ, ade mobɔ kɔ aban mu anaa? Ɛɛ mpanyinfoɔ de obiara tumi ba hɔ. Even ahemfofoɔ ba hɔ. Ɛɛ ɛsɛ most of them obiara tumi ba hɔ. Ne nyinaa ne sɛ ɛyɛ man bi a ne yɛfrɛ no Mr. C.E. Osei. Okay. Ɔyɛ first governor of Ghana. Nipa a ɔdi kan sign sika so first. Tama ne di pounds no. Aha. Efie no na mefa no sɛ n'asefoɔ ɔna yɛde me too no ne ade ade up to now. Nti na odin Osei no da me so no. Ɔyɛ obi a na ɔyɛ panyini paa. Kwame Nkrumah time na ɔdi mu tintinman dendenden. Okay. Before a yɛbɛdi cedis no, ne yɛbɛdi cedis no na yɛdi pounds no. Aha, ɔna yɛ first governor. Sɛ wonya saa sika no bi so na ahwɛ koraa wosɛ ne ti da so. Aha, nti ne dwumadi a obɛdiiɛ no, ɛne ne nneɛma papa a ɔyɛ wɔ asase so. Aban biara ba a, obiara ba biara fie hɔ na ɔba. ɔtaa ba ka ba fie hɔ paa. Fuo hwan o, Obiara. NDC o, NPP o, CPP NDC o. obiara ba hɔ. Aha, wɔtwa asapa to hɔ. Aha, nti ɛma yɛn nyinaa nso yɛnam hɔ a ɛɛ yɛtumi de yɛn nsa si yɛn bo ɛka sɛ o mete Mr. CE wɔ sɛ fie. Wagye din obiara nim no. Director, nti nsɛm a woka yi, ɛna mehwɛ ma wo mfie paa bɛyɛ sɛ? Manyin o. Saa. Uh, but obiara hu me a otumi de 40 years na ɛyi but mo 50 years right now. Wo 50 years? 50 years. Eh, nyame na ayɛ me saa. Okay. Na ifa pa na wokɔ school? Me startee school wɔ Ashtown nursery school bi before na mekɔɔ Konadu Adom ɛwɔ Ashtown hɔ a. Mefiri Konadu Adom na mekɔɔ State Boys ɛwɔ Suame roundabout side Menim hɔ hɔ. nyinaa. Bo. Sɛ mede Ashtown Mefiri hɔ no mebaa Asanteman. Mewie Asanteman form 5. Mewie no mantoa so bio. Kɔmade nim na mewɔ kɔ anim kakra. Nti me bra baako yɛfrɛ no Osei Afriyie. Okay. Nyame fa ne kra nsie. Ɔno nso That time no wawie school. Ne wawie secondary school. Yeah. Nti obi esɔ me kakraka bi wɔ ɛserɛ so. Yɛfrɛ no Nafi Timbers. Okay. Nti ɛhɔ nom na mewie no ɔse na sɛ ɔkɔ school koraa yɛ dɛ koraa no a sika no na wɛpɛ. Pɛ sɛ menkɔ ne kɔ adwuma mu na kɔtena na ɛyɛ adwuma hɔ. Meba. Nkurɔfoɔ ka sɛ like Brasamoa yɛ obi bi asɛ dɛ wɔyɛ wo dɛn a nkurɔfoɔ ka saa asɛm no? Brasamoa yɛ me classmate. Wo ne ne kɔɔ sukuu kɛkɛ? Ɔkɔɔ sukuu ya. Oh State Boys anaasɛ he? No. Asanteman? Mene awɔ Asanteman. Ah, okay, okay. Okay, director, yɛnkɔ ba kakra bi mfiri hɔ. Ɛhɔ no wama mahu nneɛma bi wɔ hɔ. Asɛ wo story no wote sie na wate asia na wate asia. But ɛwɔ sɛ me direct wɔ ha. Ɛsɛ waba me me field so. Mate, wada wo. Wowie school no, Yeah. meyɛ sure sɛ ɛnyɛ ofiti a na akɔyɛ so me adwuma no. You pass through some challenges bi a asɛ nipa. Deɛ na wofaa mu kakra bi wɔ hɔ ansa na ɛtrigger wo sɛ anaasɛ wo bra na na wɔfa ne ma wo so me adwuma mu akɔda no. Te hɔ fast ne yɛnkɔ anim. Waka m'asɛm. Ɛɛ, wonim, na mempɛ sɛ mɛka saa asɛm wei, but mɛka ma ayɛ afutu ama nkurɔfoɔ. Nti nka wodwane. Yeah, Na sɛ apia wabɛhyɛ mu, yɛnkɔ. Ɛsɛ atama mewie sukuu foforɔ no, bɛtra sɛ nka bɛtu kwan. Nice one. Nti meyɛ sɛ nka mɛkɔ. Medeɛ woka woka akwantuo nsɛm a na waku me koraa. Aye. Ti. Yɛyɛ sɛ nka yɛkɔwia yɛn ho afa ship na yɛyi no bi na nka yɛayɛ dɛ yɛakɔ. Nti nipa na ɔdi anim no ma yɛyɛ yɛ nneɛma bebrebe. Mm. Ɛna yɛsɛ yɛate. Me ba o. Yɛkɔɔ ha. Moyɛɛ sɛ mobɛtu kwan nka moyɛ mo adwene sɛ nka modwane akɔfa ship. Sɛ yɛfiri akɔ Nkran. Mhm. Yɛkɔɛ na ɔse daabi. Yɛnkɔhu man bi nti man deɛ kɔɔ Habɔ. Country bɛyɛ so na nanka mokɔ? Ɔse yɛkɔ Italy. Italy. Yeah. Na mofa ship so. Yɛfa ship. Nsuo so akɔ Italy. Nsuo so akɔ. Yɛnkɔ. Nti saa na nipa no ka kyerɛ yɛ. Nyame anom nokorɛ ni, tam a yɛyɛɛ ready sɛ yɛrekɔ ship no mu no ne adeade no ana alarm yɛɛ dɛ ɛsoaeɛ. Na soa a ɛsoaeɛ ne sɛ na baako bi ka yɛn ho. Saa boy no yɛ obi a na like ɔpɛ akyinnyegyeɛ ne ne ayi biara mennim no da. Na yɛkɔdii bɛyɛ week wɔ Accra no ansa na yɛbɛkɔ Tema Tema hɔnom no, ɛhɔnom na mmaa yɛhuu baabi a boy no sɛdeɛ ɔsi teɛ. Maa no kasa a na ɔyiyi ano, maa no kasa a na ɔyiyi ano. Obi a anka yɛatumi awura ship mu awie, ɛhɔ na ɔkɔko ntɔkwa. Director, deɛ moyɛ no ɛyɛ sloway no bi na moyɛ no. Sloway. Nti na bebree koraa wɔn taa frɛ me siwei siwei saa na wɔka no. Wɔn taa frɛ me saa adeɛ no. Na ɛyɛ saa adeɛ no bi a. Ah. Nti moyɛ mo asɛm bɛyɛ sloway sɛ mo mo ship na elodu meba o ship na elodu nneɛma kɔ Italy no. Mm. Mo kɔ wia mo ho na mo akɔ hyɛ mu na mo atu kwan. Director ti mu saa na wɔn ntie. Kasi oh, ewia yɛ ho. Ewia yɛ ho na meka sɛ nipa no yɛ sɛ ɔde yɛ kɔ. Asɛm ka no kasa no mu nkyerɛ mu no. Sɛ wɔka sɛ yɛ ka sɛ yɛkɔfa ship obi nte aseɛ. Ah okay. Wate aseɛ? Ba wa sɛ wo wia ho akɔ man no. Wɔn sɛ meka sie sɛ nipa no kɔyɛ yɛyie wɔ ship no mu a baabi ɛkɔhyɛɛ no wɔn bɛ wɔn bɛkye yɛ pamo yɛ. Ɛno koraa wɔn amfa yɛn ho ankyɛ yɛ. Wɔn amfa yɛn ho ankyɛ yɛ. Wɔn hwe yɛ papa. Ɛnyɛ easy wɔn amfa yɛn ho ankyɛ yɛ. Ɛkɔdwo meyi m'akyi ahyɛ wɔn sɛ mark no bi kura da so wɔn akyi. Wɔn hwe yɛ papa. Tɛn na nam so ma mebaeɛ a me bra no kaa sɛ no menkɔyɛ adwuma wɔ so meyɛ hɔ no mu. That yɛn kɔ back o kɔn wani yɛ mi dɛ yɛn san kɔ back mi deɛ ɛba seɛ no wakum koraa deɛ na ɛba wa dwom dabi o ahwɛfoɔ mo nim areko nti a mi gyina hɔ yie no because obi wɔ hɔ bi a ɔnso aplan the same thing deɛ na ɛba wa adwene mu sɛ no ma yɛn kɔ na yɛn kɔ fa saa ship no nkɔ. Wonim wɔn sɛ meka sɛ meka sɛ ɛnam obi so. Nnamfoɔ. Nnamfoɔ no bi. Tete ama me wie sukuufoɔ no. Ɔna ne bra no wɔ Italy hɔ nom. Saa ne bra no yɛ connection afa saa deɛ ma no ama no. Ɛde akɔ. Ma de akɔ. Yes, afi na wotim ba. Ɛna ɔno bɛka kyerɛ me sɛ si yo. Na me sɛ ɛneɛ mɛyɛ. Okay, ɔno bɛka kyerɛ sɛ ne bra ne fa nneɛma akɔ nti no, bra na monhyɛ nneɛma no ho na monkɔ. Ɔsɛ, aha, saa tam so na me maame no so no, ɔmo papa no mu kookoofoɔ no sika kakra bi baeɛ no koraa mewiaeɛ. Mewie firi maame hɔ sɛ no mebɛdwane akɔ. Ɔbɛte me nka sɛ mewɔ aburokyɛ n'ani bɛgye na mede sika no ayɛ dɛn abrɛ no. Nti na mefaa saa sika no na paa straight to Accra hɔ. Na saa time no na nneɛma mu ɔden. Ɛnyɛ easy. Hey, find out my gate. Down to my down. Hey, down, down, down. Ɔnagye madamfo mɛfo asɛm nkɔ no so ɔno atumi nsɛe m'adwene meka mo ate aseɛ ɔnagye ma w'ani nna hɔ wobɛyie nti na wo ba no mfiw no o ɛna wobɛyie nti na wobɛhu baabi a ne yɛwɔ no wonti bɛgyina nka deɛ wopɛ kyerɛ me ɛne wobɛkɔ aduro so kɔyɛ dɛn Sɛ asɛm yi a maame yi ka te saa deɛ woanyɛ. Ɛnte saa. Asɛm no nte saa. Mefrɛ me ba no fon so a na me ba no bɔ mbɛ yi ɛnti ɛte sɛn. Ma ɔne ɔno ara ba nse maame yɛ bɛyifoɔ. Ɔse wɔ hunu. Sɛ mɛka sɛ sɛ obi ka sɛ ɔɔfa ship so akɔ na sɛ ɛnyɛ genuine one paa na ɔntrae. Sɛ connection man bi se mɛyɛ wo sei anaa abrokyire obi se mede wo fa baabi saa no papa anaa maame mɛka kyerɛ wo sɛ hwɛ wo ho yie mɛnkɔ ɛmmoa wo. Ɛyɛ dangerous because baabi a yɛkɔ hyɛeɛ no a yɛawie yɛn ho kɔhyɛɛ mu wɔ ship hɔ no koraa no a yɛhyɛ hɔ no a boy no kɔyɛ ma yɛbɛkyeeɛ no na hɔ no koraa na menyi ni sɛ ka yɛhyɛ hɔ a ebi koraa ka yɛbɛtumi akɔduru baabi a Kambowu. Because na heat wɔ hɔ too much. Na heat wɔ hɔ. Mennim sɛ na yɛbɛnya baabi abia ma mframa afa yɛn ho de o, sɛ ɛbɛyɛ de o, mennim. Ɛbɛsi biara Nyame asɛm. Na ɛkwan bɛn na mofaa so tumi enter ship no mu? Yɛntie saa story no kakraa bi mmra. Deɛ ɛma yɛkɔ wura mu no, man no, na meka sɛ. Dabi, ɛkwan a mofaa so wura mu. Ɛna meka no, man no a ɔde yɛkɔɔ hɔ no, sɛ na ɔno wɔ links, ɔne those people no a wɔwɔ saa ɛhɔ ɛyɛ fɛ wɔ sɛ harbour hɔ no yɛ free. Nti ɔno nso no, ɔgyegye sika no ne ayi no, ɔpushi bi maa wɔn. Eti Yɛwɔ hɔ nom anadwo na ɔfrɛɛ sɛ mɛsi na yɛnkɔ. Na yɛpaa yɛn wura mu na yɛkɔɔ yɛkɔhyɛɛ mu. Yɛhyɛɛ mu ma adeɛ no kyee. Nti na the next day na adeɛ no bɛkɔ. Ship no bɛtu. Bɛtu. Na boy no kɔyɛɛ saa adeɛ no. Na boy no ɛbaa sɛ dɛbɛ adeɛ na ɔyɛɛ ma yɛkyee mo saa? Ɛyɛ aduane a ɔyɛ rekɔ na koraa na ɛyɛ gari kakra na wasa gari. Na n'asikyire reka ho no, ɛna boy no kaa sɛ wafa n'asikyire no ɔno no ɔwɔ bi wɔ hɔ baabi a ɛhyɛ no yɛ den nti ɔma no bi ma no mfa nni n'ayi no. Sɛ ɔhu sɛ na adeɛ bɛkyɛ amea kɔ nti ɔma no bi na ɔmfa nni ayi no ɔwie a ɔsane ayi bi ama no. Ɛna ɔmaa no bi. Kyinkyin a boy no kɔɛ no ɔmfa ne sugar ma no. Ah! Na ɔsɛ oh na adeɛ sɛ yɛkɔ koraa ɛde na mede bɛma no. Ɔsɛ dabi dabi fa m'ade ma me mempɛ saa ntorɔ no. Ɛna wapue no akɔ akɔtɔ m'adeɛ brɛ pue no kɔtɔ m'adeɛ brɛ me. Menim ba meka sɛ biribi abɛsi ne nyame asɛm. Menim deɛ ɛbɛhyɛɛ bɔe no mu a ɔyɛɛ saa adeɛ no. Bɔe no yi hyɛ ase sɛ ɔyɛ didɛ ne yɛkyɛ mo sɛ yɛte mo nka sɛ mohyɛ hɔ. Na kyerɛ sɛ ɛbɛpaeɛ. Na ɔka sɛ yɛbɔ mu a wakyi ma da hɔ no. Meba. Ɔn sɛ Kwadwo. Meba. Ɛyɛ ma werɛ ho sɛ sɛ woka na mpɛ sɛ mɛka wo sɛ medɔgye wo but wonim ade koro nti a mempɛ sɛ mɛka. Sɛ me so meyɛ fast bɛ sɛ meyɛ akyi meba. Ɛyɛ dɛ ne yɛbɔ wo saa yɛkye mo no. Yɛkye yɛ hɔ no na ɛbɛkɔ na ship no bɛtu ne yɛn kye yɛ. Kyɛ bɛ yɛ ɔbɛn na ɛde fam ama wɔkye yɛ. Ee Kwadwo adeɛ ɔmo yɛ kura deɛ soldiers foɔ paa ka ho bi na ɔmo bɛbɔ yɛn soldiers ankasa. Kwadwo ɔmo de yɛ to ɔmo wɔ ha bɔ ɛyi bi wɔ hɔ nom ɔmo de kɔ gu so sɛ ewia bɔ ne ɛda so ne yɛtwi yɛkyi maa. Wotwa akyi but na te sɛ ɔmo bu yɛ no a kwan bi na mo fa so wura mu no obi na ɔkaeɛ. Nka yɛka adeɛ anka mayɛ no koraa na ebia menim. So odwane yɛ ɔbaa no deɛ yɛnhu n'akyiri kwan bio. Up to yɛn baabi ɔwɔ. Yɛde mo to so saa na yɛde mmaa dwa mo akyi. Twe akyi mmaa. Ewie na egyaa mo yɛankye mo antom. Ne yɛnyɛ saa deɛ. Ti akoa na ɔyɛ saa woyɛ no dɛn? Bɔyɛ no anaa? Woyɛ no dɛn? Kwadwo, baabi a ne yɛhyɛ no. Nti wo koraa de wohu no sɛ ɛyɛ Nyame na Saa mekyerɛ mimi hu no because sɛ ne nyɛ saa a menim sɛ ne yɛwɔ akɔ akɔduru anaa. Na heat wɔ hɔ. But wokɔka wɔn sɛ ship no tu a, ship no tu a, mframa bɛba mu, ship no tu a. Ɛno yɛ nokorɛ, moduru baabi koraa a wɔbɛbɛma mo bɛba hɔ. Kwadwo. Dabi, director. Ɛmfa w'ani nto saa adeɛ no so. Yɛbɛn engine no sɛ he fam nim. Sɛ kura mu tu kura fi kura na ɛhɔ bɛyɛ hye. Me deɛ meka sɛ saa mehu sɛ ne yɛ nyame ɛna me ɔho kwadwo nyankopɔn wɔ kwan fa so ɔbɔ obiara ɛna obiara wɔ honhom anaasɛ ɛyi edi n'akyi will you believe sɛ me akyiri na mebɛhu sɛ Ɛyɛ Nyankopɔn na ɛmaa saa adeɛ no siiɛ, na ɛnyɛ kwa. Sɛdeɛ nti a w'adwene mu adɛn nti? Me m'adwene sɛ bia meka me sɛ na menyini sɛ bia mekɔ akɔ akɔtu. Nyankopɔn wɔ sunsum edu ɔde ma obiara. Ɛna ade bia ɔbɛyɛ biara no, mehu sɛ biribi kasa kyerɛ wo. Me, ade ko sɛ ma mehu saa ne sɛ one day ne yɛkɔtwa movie. Sini mu o yɛrekɔ no, ɛna kaa na merekɔ akɔforo no, wɔkɔtena pick up na yɛtoɔ saa. Ɛna yɛ crewfoɔ na yɛfoɔ no nyinaa kɔtenatena akyire. Ka mekɔforo bi. Na biribi kasa kyerɛ me sɛ si fam. Na ɛmo bi wɔ ɛyi no akyi menkɔdi. Ɛmo a yɛadi awie a Coleman yɛayɛ deɛ ɛmo bɛyɛ a. Tena boy bi ka ho yɛfrɛ no Fraser. Na mesɛ Fraser sim yɛnkɔ na yɛnkɔdi mo bi wɔ ha se. Na ɛmo no bi ka Coleman no mu yɛnkɔdi. Na ɔsɛ ɔno deɛ ɔnsi. Mesi firi kaa no mu. Adeɛ no yɛɛ me ama mesi firi kaa no mu kɔtenaa kaa baako ma na ɛrekɔ bi. Na mekɔtenaa ase na mekyinkyinkyin mo no mekyim anwa no sei ara na medi ne adeade. Yɛyɛ kɔduru hɔ no wɔn mmaeɛ. Yɛkɔduru hɔ na wɔn mmaeɛ o. Afei deɛ deɛ ɛbɛte ara ne sɛ sika no akɔ mmirim na ayi wɔn nyinaa ato agu ma ebi bebree apirapira. Ei! Ei! Na mese how? Da asɛm ne kasa yi mu no sɛ medi kan so daeɛ daeɛ a mesoeɛ na ayɛ sɛ menam sɛ street ho sei ɛna mehu sɛ mogya bi gu ɛhɔ na mesɛ ade mogya nti meda no koraa saa da no koraa mesɛ asɔre bɔ mpaeɛ na mede medaeɛ nti saa awura biribi kasa hyɛ me sisisi no nyinaa no mehu sɛ aha nti me sɛ biribi to me ɛwɔ kwan mu a na mede aseda ma Nyankopɔn because mesɛ sɛ ɛnyɛ Nyankopɔn a ka saa adeɛ no yɛ dɛ ɛnti yɛnkɔ ha nwie ne yɛnkɔ nkurodu Sesei no nti no, wofiri ship no yɛɛ saa na mofiri baa fie no, wobaa fie nso ɛyɛ bɛtɛɛ maa wo saa tam no? Emu yɛ den. Like wofiri hɔ baa fie no, wobɛkaa story no ɛyɛ bɛtɛɛ maa wo? Anyɛ bɛtɛɛ ama me because me maame sika no koraa nyɛ easy. Wɔn twe wɔn aso kakra wɔ hɔ. Nyɛ easy. But deɛ ma wɔn gya akyire die ɛma no yɛ wɔn hwɛ m'akyi no deɛ wia no m'akyi ayɛ ayi no. Nti ɛno na ɛkaa me bra no a ɔbrɛ me sika sɛ mefa nyɛ adwuma. Nti wo sɛ wokɔɔ Sawmill na ɛyɛɛ dɛn? Nti Sawmill hɔ nom no ɛna mekɔ tena hɔ sɛ me starte sɛ meyɛ adwuma wɔ hɔ. Mekɔɔ foforɔ no na meyɛ as accounts clerk. Ɛna me bra no nso no ɔyɛ obi a na ɔpɛ sɛ mepɛ nsaano dwuma like saa nneɛma no. Na ɔse daabi Kofi ha no a wote no yɛ menni problem. But sɛ wowura mu kɔ baabi a wɔyɛ adwuma no, mekɔhwehwɛ mfidie no ne eh, the way wɔn si yɛ adwuma no, mehwɛ the way esi teɛ, hwɛ sɛ obetumi apeke biribi afiri hɔ a. Afiri hɔ a. Mo. Nice. Nti maame kɔɔ hɔ. Okay. Nti yɛkɔɔeɛ no, mekɔhwɛ mfidie no nyinaa ne adeade nyinaa. Na mehwɛ the way a wɔn si yɛ adwuma ne adeade no. One day. So ma adwuma no yɛ kyɛɛ kakra? So ma adwuma no yɛ kyɛɛ. Bɛyɛ sɛ sɛn? Ei. Meyɛ sɛ ɔmo adwuma bɛyɛ almost bɛyɛ 9 years asɛ okay bɛyɛ from bɛyɛ 7 to bɛyɛ 8 years, yeah. Ei, ɛna wokyɛe? Mekyɛe. Okay. So ma adwuma no nkurɔfoɔ se ɛɛdɛ bi si ɛɛdene. Challenges bɛn na wofaa mu a ɛnnɛ wokae sɛ ah adwuma a meyɛeɛ yi adeɛ wei na mekae firi mu a like ɛyɛ challenges a wo werɛ mfi da? Fa so ma adwuma. So ma adwuma deɛ ɛɛ nneɛma bebree wɔ mu. Deɛ ɛma ɛyɛ hu yɛ ebia obi tumi wɔ hɔ a na yɛse machine bi ayɛ ayi atwa obi nsa. Okay. So ate aseɛ. Aha. Ɛɛ wobɛhu na ebi a yɛse machine bi ate obi nsa. Okay. Aha ebi wɔ nso a wopɛ nnua anadwo wobɛhu sɛ bi adua no wohu ne different thing bi wotumi tumi apae na bi a wohu kukuo bi ne ayi bi wowɔ saa nneɛma nim. Saa de na ɛyɛ nokorɛ. Ɛyɛ true. Sɛ menhu bi da bi anka obi ka anka mɛka sɛ mɛboa. But wɔn sɛ wobisa me sɛ megye sunsum nnwuma ne saa spiritual no bi. Yɛ na ɛma wɔn sɛ ah edua a adeɛ afa ho nyinaa deɛ ɛyɛ den. Dɛn na kukuo kɔhyɛ dua no mu? Kukuo tumi kɔhyɛ mu. Ebi wɔ hɔ nso a wobɛhu na bi a ɛwoɔ na ɛwɔ mu. So ate aseɛ. Ɛwoɔ dɔkɔdɔkɔ, ɛwoɔ ankasa ho sɛ ɛwoɔ ankasa. Aha, ebi wɔ mu. Ɛna ada yi na mekae there was a time bi a. Meba wo director sɛ wobɛpa dua no a wopa moatwa dua no ato hɔ no a moapa dua no mu na ɛhyɛ dua no mfimfini. Yeah, ebi wɔ sɛ wɔ dua no mfimfini, ebi wɔ sɛ tokuro dɛm. Wow. Na ade no hyɛ. Wow. Okay. Na ade no hyɛ. Na adeɛ biom. Wotumi hu gyata. Deɛ. Gyata. Gyata. Wotumi hu gyata. Wɔ so mi adwuma mu. Ɛkwan bɛn so Ɛnyɛ saa? so mi adwuma mu but mekɔ kɔ hu bi. Ɛna kankane koraa nso yɛhu bi koraa wɔ yɛ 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 so mi yɛ adɔm yɛ ku. Ɛmi sɛ dua no a etwa ba na aboa no dɛm. Yɛn hu yɛ tiɛde no bɛto no tena ɔpo mu nyini forest ɛyɛ so mi hɔ nyini. Ti one day na obi wɔ kraman bi wɔ yɛ yɛ yi hɔnom. Ɔkɔ bi a ɔmena ne akeka no ne yɛn hu ade koro. Nti one day ɔhwɛ no woyi saa nti ɛkɔhwɛ na kankane nso wɔ hɔ. Kankane nso wɔ hɔ bi. Kankane. Na ɛkwan bɛ na ɛkwan bɛ na mofa so hu gyata no? Gyata no deɛ ne deɛ yɛkɔɔ forest yɛkɔɔ forest wɔ Dwafo wɔ Amankyem side hɔ. Brother baako bi a na me ne no yɛ adwuma na ɛnyɛ m'abusuani. Na ɔkaa sɛ ɛsɛ dua bi aba hɔ ɛyɛ red woods no like dua bi ɛyɛ mahogany sapele ne saa nnua no ɛyɛ red red no a wɔde yɛ nkonnwa no. Ɛyifoɔ bi aba Chinafoɔ ne ɛyifoɔ bi firi Indiafoɔ ba sɛ wɔpɛ n'akorɛ no. Okay. Akorɛ like deɛ ayɛ sɛ akorɛ no. Wɔn pae a nti yɛ yɛfrɛ no curse but wɔn pae sɛ wɔn design bi wɔ mu na wɔn bɛtɔ de kɔ na ne boɔ den koraa sɛ tumi tua kakraka na ɛda hɔ no. Okay. Eti wɔn sɛ mma hunter ne sika na ɔmfa ntoto aba na ɔpom hɔ ohu. Okay. So okay mate. Ɛno ne me first year a mede kɔɔ forest. Nti yɛkɔduru station wɔn ne nua no bɛgu no na paa wɔn kyerɛ sɛ kwan bi da yɛn fa wɔn kɔ na yɛ sɛ yɛkɔ. Afei yɛkɔ saa yɛnante kɔ akyiri kakra yɛkɔ yɛ ankasa. Nti yɛkɔduru baabi no ɛna yɛtee sɛ aboa bi resu. Nti aboa no resu na menim aboa korɔ na mesɛ ee na aboa bi no ɔsɛ krakye asɛm aba gyata. Na mese gyata ei ɛne ɛyɛ ndɛ yi na mesɛ wotuotuo aba no na ɔhwɛ m'anim. Mese ah sɛ ɔtoto aba na ɛyɛ no radio na aboa wei deɛ ɛsi ne ho ohu. Afei na ɔhwɛ m'anim. Afei gyina wei di nkɔmmɔ no. Wohu gyata sɛ gyata na ɛgyina hɔ no. Ma menka m'asɛm mmra. Metie o. Eti gyina hɔ yɛredi nkɔmmɔ no. Yɛhwɛ sɛ aboa no bɛgyina kwan a ne yɛnam so rekɔ no. Ɛkwan teaa bi saa na ɔbɛgyina mu. Ɔhu yɛn no na ɔba n'anim sɛ ɔba saa hɔ a na ɔhu yɛn no akoto. Ɔbu kotodwe sei. Na afei ɔhim ne dua no sei. Ɔne hunter no ka kyerɛɛ sɛ mentu mmirika yɛnnyina faako yɛnnyina hɔ no yɛnhwɛ no. Na obiara nyɛ attempt sɛ aboa no reba yɛn nso yɛyɛ sɛ yɛkɔ. Na mesɛ ee krakye. Satan ɔno nso antɔ tuo no. Wantɔ aboba no. Mɛm sɛ yɛn yɛtu ɔba no ready to bɔ no wɔ sɛ krakye Baaso mantɔ. ma ne sika. Mama ne sika wagye sika sɛ ɔgye kotwa bi. Wagye akotwa bi anadwo no sɛ ɔdae. Yɛnkɔ. Enti mekaa sɛ na ɔnyɛ tuo no ready na ɔno ɔkaa sɛ wantɔ aba no, mehu asɛ menwe nso ngu mu sɛ menyɛ dɛ o. Afei akokodu bi baa me so sɛ na ɔfɛ dede bɛsi biara yɛ dɛ ɛnsi. Nti hɔ nom na aboa no kɔtoo sei. Ɔkɔtoɛ na afei sɛ ɔhim ne dua no sei. Na ɔhim. Ɛna hunter no ka sɛ sɛ meyɛ nwane nyina hɔ. Masa, masa, de nkɔsasɛm na ɔdi ne saa no. Ha? Ɛde nkwaseasɛm na ɔdi ne saa no. Na ɔsɛ kra sɛ nya aba awie nti sɛ ɔyɛ me dɛ. Ha? A wogyina wobɛ ha na wabɛko ntɔkwa. Mesi gyina wo din. Na me meti pom na mesi gyina wo din. Na ɛsɛ meti mesi asɛ menwo nso ngu mu. Mehu deɛ menye ma ho. Taboa no kutu so ɔsɔre sei no. Na me mu ahye me. Ɛhɔ sɛ sɛ aboa no di mmirika fa kwan bi wɔ akyire sei. Nti me deɛ na menim sɛ kwan da hɔ. Bahata na bɛka kyerɛ me sɛ ɛkwan bi da hɔ no ɔno sɛ ɔfa bɛsi akyi. Nti yɛntu mmirika na yɛnnwane nkɔ baabi a station hɔ nom. Na yɛdi mmirika na girigirigirigirigirigirigiri. Yɛkɔɔ baabi a station wɔ. Yɛkɔɔ station hɔ nom no, yɛn ho aboa no bio. Na aboa no san. Aboa no san. So ɔwan bɛsi yɛn akyi a, ɔammɛto yɛn. Wɔn sɛ saa mmoa no nso, Hunter ne maame ta sɛ sɛ wɔn yɛ very wɔn ani ate ankasa wɔ nwura mu. Wɔka sɛ ɔkye wɔ kwan a wɔfa so kye nipa. Obetumi anwan aba abɛkye wo koraa wɔ onim a ho so. Eti yɛkɔ no mpo koraa no yɛyɛ no. Wɔn wɔn starte mfidie no wɔ station na pɔn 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 sɛ aboa no ntumi nyɛ dɛ ɛmma hɔ. Nti ɛno yɛ one ayi nso a Ɛno nso challenges a wohu no bi no no. Okay. Na na woka sɛ ɛfa no ɛba no sɛ wo starte na kɔyɛ adwuma no efiri hɔ na ɔyɛ dɛ bio. Ɛyɛ sɔma adwuma no after sɔma adwuma no nti me startee sɔma adwuma no mu no a mewɔ mu no na me brother baako ɛɛ yɛfrɛ no Firidua na ɔsɛ no me starte sɛ meyɛ business bi ɛna ɔmaa me sika na ɔwɔ amanɔne na ɔsɛ me sika brɛ sɛ mfa nyɛ adwuma nti me starte sɛ mesi ayɛ ne yɛ adwuma kakra nkakra nti me starte na mekɔ Togo kɔfa jeans ne nneɛma bɛtɔn Na mewɔ adum baabi a metɔn me nneɛma ne ade nyinaa. Nti one day bi na Mike Afrane, ɔno nso yɛ me classmate wɔ State Boys. Okay. Nti no ɔretwam. Na mefrɛ no sɛ, ei bɛrima mehu wakyɛ. Na ɔsɛ mehyɛ wo yie yie na ɔbɛtena me nkyɛn na yɛdidi nkɔmmɔ ara. Na ɔhyɛ aseɛ sɛ ɔreka adwuma no mu asɛm yɛ dɛ. Ɛkyerɛ because already madi kan hu no screen so da sɛ ɔyɛ adwuma. Na mesɛ oh me nua Metaa hu wo paa na ɔse ae. Na mesɛ business na ɔse wo bɔkɔɔ. Na mesɛ okay, ɛda Awurade ase. Nti one day mewɔ fie ara na ɔfrɛ me ɔse ɔsɛ bɛsɛ menkɔ culture center. Na mesɛ hɔ ɛ, ɔse mekɔ rehearsals yɛnkɔgya me. Na medi n'akyi na yɛkɔɔɛ. Nti yɛkɔɔɛ na wɔyɛ rehearsals na mekɔtena hɔ. Na m'ani bɛgye ho because na me papa yɛ obi a saa nneɛma no ɔyɛ bi. First first no, na mesua ketekete na ɔyɛ saa wɔn concert papa a ɔwɔ me no. Yɛfrɛ no Mr. Obiri Yeboah. Na ɔyɛ adwuma wɔ culture center paa. Nti ɔno no, nti ma m'ani bɛgye ho na meka sɛ mɛ start sɛ medi akyire. Nti Afane na ɛde me wuraa mu, ɔsɔɔ me nsa, yɛkɔyɛ adwuma bi wɔ baabi a na wafrɛ me. Kyale bɛsɛ meɛnkɔ na madi n'akyi. Ɔna ɛde wo wuraa movie mu ankasa? Ɔna ɛde me wuraa movie mu ankasa. Nti ɛyɛ na mehyɛ aseɛ sɛ medi di akyire a mehyɛ aseɛ a mekɔtoo director Jackson Bentum. Nti na ɔreyɛ adwuma. Na ɔpɛ m'asɛm paa nti biribiara ni a sɛ tata na mawie secondary school ne adeade nti na ade no mu wɔ hɔ. Ɛna ɛnyɛ sɛ bia onim adeɛ onim adeɛ. But ɛtɔ da bi na sɛ ɔmo yɛka ayi bi wɔ ne adeade a nti megyina mekyerɛ ɔmo a sometimes ɔmo nni ayi na ma ada sei sei ne sei. Tete su kakra nkakra saa ɔyɛ bia na mehwɛ no na mehwɛ no but mekɔɔ foforɔ no deɛ mekɔyɛ adwuma ase pie. Okay. Pie. Wura movie foforɔ no. Mekɔyɛ adwuma ase pie. Obi a ɔbɛwura movie mu deɛ woyɛ dɛn a pie deɛ wobɛdi kan ayɛ ansa. Mm, mede ma start pie. Ɔsɛ ɔdɔ an start pie but woyɛ. Start yi. Ɔmo mu dwudwu dua yi no. Ɔsɛ saa tam no na ɔmo hyɛ ntoma ataare. Wokɔ na akɔfa wei bra yɛ wei bra yɛ wei kura na na mekyɛw deɛ me start yɛ. Wɔn sɛ ɔmo saa tam na yɛhyɛ ntoma ataare no. Ɛnti na me medwi ɛyi no to ɔmo ha. Sɛ me artist na me de wura mu. Ah, nti yɛnkɔ. Na deɛ ɔmu nie, ɔn sɛ deɛ ma mbɛyɛ director na mɛka no. Ɛhɔ no ma me nya experience no bebrebe ho. Ɛfa Jackson asɛ bi didi akyi sɛ yɛ wei ne yɛ wei. Tɔ bi ɛkɔ baabi a na wafrɛ yɛ akɔ ɛbɔ bra na mekɔ. That time nso na agya koo nso afei na na ɔno nso aba wuram foforɔ ne ade ade a na yɛde no yɛ yɛ adwuma. So ate aseɛ. Ɛno koraa ansa na agya koo bɛpeke abɛyɛ ne star no. Okay, sɛ koraa agya koo nya nyɛ star koraa. Star koraa. Yɛde yɛ akoebu yɛ aboɔ yɛde onyaeɛ. Ɛyɛ agya koo kuro yɛ agya yɛ yɛ acting ɛyɛ role bi. Wate aseɛ. Na boy bi wa ne yɛfrɛ no yɛ ade de na ɔyɛ obi a like ɛɛ ɔyɛ wei sei ɔyɛ good. But yɛ akoebu no ne mɛdi kan nya dada. But na ayi but agya ko ne kama obiara nhu yɛ. Ne yɛ akoebu no mekɔyɛɛ movie bi ne yɛfrɛ director bi ɛyi after sɛ mewura acting mehyɛ sɛ meyɛ acting movies ne adeade amanfoɔ hu me no na director no bɛfaa me kɔyɛɛ ɛɛ ne storyline bi na meyɛ ɔhene a me tiri mu ɔden bi ɛɛ director no din me ti sɛ memfa nto dwa yɛfrɛ no ayi kejasi nti ɔtoo mi na yɛfrɛ no na yɛ akoebu na na yɛ akoebu no bɛyɛ din bi a sinim na obiara nim na na yɛ akoebu na na yɛ akoebu ya me kejasi yɛ wow kejasi yɛ nti ɛno mu ansa na agya ko nso bɛte yɛ a ɔtrɛ din din no ma yɛ akoebu no bɛyɛ din ɛwɔ mo so ɛbɛkaa me hɔ ana obi afrɛ me yɛ akoebu nti ɔkɔ baabi a ɔsɛ yɛ akoebu ne nua no yɛ adeɛ deɛ no sɛ ɔde tare yɛ saa nneɛma no Makosa, Makosa, Olugaja. Olugaja. Makosa, Makosa, Olugaja. Olugaja. Makosa, Makosa, Olugaja. Sɛ wawo. Wawo. My lord. Wada Roma. Ɔbaa me ne ne nyinsɛn yɛ ana yɛde ne yi aba yɛm. Ɛsɛ sɛ yɛmfiri kurom ase. Tietietie money can do. Tietietie kokuo kɔn. Ɛno so wɔn nkasa bi a asɛm a yɛka no ɛyɛ nokorɛ nti na yɛdwane firi kurom ha anaa? Beef man, wosi dan anaa? Twe! Wosi dan no! Hwɛ. Director sɛ wowura mu wowura mu for wobɛ acteɛ anaasɛ wowura mu for directing per se no na ɛde na shift kɔɛ ha mekɔɔ ase pii no na yɛtwa scenes bi na sɛ obi ni hɔ a na mebɛtwa extra that time na Nyame anim nokorɛ ni movie no a na yɛwura mu no before a wobɛnya single role na half role koraa atwa no atwa no ɛnyɛ easy bɛɛ ɛnyɛ easy o mekaa me first scene a metwaeɛ na yɛsɛ mentu mmirika ntwam sei na ɛnyɛ pii na ɛsɛ asɛ yɛatoto obi na ayɛ dɛ abɔ obi na mede mmirika korɔ so sei ne ɛyɛ pii na ɛsɛ ɛtuo no akɔ akɔ akɔbɔ obi nti meyɛ saa role no mebaeɛ no M'ani gyee sɛ menya bi atwa. M'ani gyee sɛ menya saa sini no bi atwa. Na ɛduru hɔ na sɛ ɛkɔ a na mapɔs. That time na yɛsu pia mu nko. Na mapɔs mehwɛ na megyina hɔ no. Na wɔabɔ agye so yee. Ɛso yɛn ho m'anim o. M'akyi kɛkɛ no agye sɛ ɔyɛ obi a wonim me. Na wo sɛ ampa ɔno ahwɛ n'akyi na wahu sɛ ɛyɛ. Nti ɛno so watwa sini. So watwa sini m'ani agye. Ɛnte sɛ ɛnɛ yi a. Nti me second ayi a metwaeɛ na na ma Mark Brown ne ne pire wura mu na meyɛ kɔmfoɔ. Na ɛɛ na sɛ ne de tumi sɛ meyɛ kɔmfoɔ wura bi wɔ mu. Na meyɛ ne perfect. That time mekɔ rehearsals. Nti na wonim deɛ woyɛ. Na meyɛ. Na Jackson ni bɛgye me ho. Oh, wayɛ adeɛ. Wotwa wura no yie. Na paa. To yi biribi a ɔsɛ data. Na wafrɛ me. Ɔsɛ metwa wura wei. Na makɔyɛ. Wei wei. Ntsi ɛno maa me kwan ma me ne Agya Koo nom ne, that na Agya Koo abɛgye din no, Agya Koo nom ne Nana Ama mo ne ɛyi Mercy mo hwan mo, stars no deɛ menim deɛ gya ɛyi ɛɛ Kwame Owusu Ansah, Kofi Adjorlolo hwan, obiara nka obiara nim me, obiara ni hɔ a wonim me. Ɛno koraa nam so ma Kyewa mbɛyɛ adwuma bi wɔ Kumasi ha, ohu me a na ɔfrɛ me, ɔfrɛ me na ɔse, ei that mate wo din o, that time koraa na mefiri PA side. aba abɛyɛ ayi ɛ dɛbi na mɛyɛ director na maba abɛyɛ production manager asɛ aha sɛ pm nti hɔnom no ohun no sɛ oh kyale mate wo nka o na gya mepɛ sɛ meyɛ dɛ meba na ayɛ dɛ mo boa yɛ nti ɛno ma no so ma yɛkɔyɛ adwuma bi wɔ afigya ase nti kwan so na yɛkɔ na Mr. Jackson kaa sɛ ɔpɛ kumi wɔ but kumi wɔ sɛ wakɔdi aburokyire na mesɛ wo ne maame bi wɔ maame mfrɛ no ma wo data no so na kyerɛ wa nso de nɔma ma me Na sɛ ɔyɛ film maame bi ma ɔwɔ Nkran, yɛfrɛ no Auntie Atta. Na that na Kyewa movie no nyɛ dɛn ɛmma. Ɛmma ɛkora ma no bɛnya saa din. Mo bɛnya Kyewa no. Na nso maame mfrɛ no ma no mmra. Ɛna ɔsɛ saa. Na nso ɔyɛ so ɔyɛ good. Na mefrɛ no na mesɛ maame bra. Na ahomakye pɛpɛɛpɛ di ne time so na ɔwɔ ɛyi dwo so. Ma no fa kaa ba so ɔmmerɛ fie so na ɔbaeɛ. Ɛne kora Mr. Jackson ma no fa dropping so fa mmerɛ fie so na ɔbaeɛ. Nti ɔbaeɛ no Yɛde no yɛ adwuma afidie perfect. Te w'anim. Oh! Wangu m'anim ase. Nti yɛ nam so no, na sɛ bɛ ɔnsa ntumi nkɔ akra. So sɛ ɔda hɔ. So ɔpɛ sɛ ɔme me me nkɔ fie ne nkɔda na. Nso deɛ ɔwɔ kiri tia. Nso mo kiri tia ya. Nti ekodu am sɛ no, sinifo nim kasa. Wo ne maame kura, ahwɛ obi kura bɛka sɛ ɔmpra no ana biribi nti saa deɛ a maame mfa ne ma sister bi ne yɛfrɛ no nana na ɔte Ashton ne nana kɔtena. Na nana nso nkwa na ɔwɔ hɔ. Nti ɔno nana no kɔtena kakra nti ofiri hɔnom anɔpa na waba me hɔ na mede no nam odum. Producers nso obi pɛ sɛ ɔyɛ adwuma wɔn use no ne ade ade. Na Tanam suggestion nso so ɛkamfo no ma obi ahu sɛ ɔyɛ good, Chewa yɛ good. Yɛdi mu ano nso bɛpeke yɛ once. Bɛpeke once ma ne Chewa no koraa sa bɛtrɛnde ne more. But that time na ɔfiri ha deɛ na ha deɛ na ɔbɛgye din na wie. Menkɔ too far. Sɛ ma bɛ acte ɛsɛ nkurɔfoɔ hu kakra. Yeah. Nti nkurɔfoɔ hu kakra no sɛbi sɛbi na wonni sika. Na menni sika. Saa tam challenges bɛn na wofaa mu? Nyame anim nokorɛ ni na ɛyɛ den. Saa. Sɛ amanfoɔ nim na wonam fam na na wakɔ akɔtena trɔtrɔ mu. Ɛyɛ a na ɛyɛ den because obiara hu a ɛnyɛ sɛ nipa no hu a ɛyɛ fɛ o, ɛyɛ fɛ na sɛ obi hu a wɔakyia no. Obi wɔ hɔ koraa wokɔyɛ biribi koraa na sɛ ɛyɛ ne ho yɛ ɔyɛ a ɔtumi yɛ sɛ na ɔdidi w'atɛm ne adeɛ na ɔhyɛ wo abufuo. Ɔde saa sini no asɛ saa sini no ɔno hu a so ate ase na asɔre yɛ yi nti ɛno ɛna sɛ o pa sɛ no nti kura na ma o change kɔ direct no ya ɛka ho bi because saa time no na yɛ fie no mu kura mi ntumi mɛtena hɔ because of sɛ yɛ kurom no nti sɛ wote wobɛtena hɔ kakra na amanfoɔ twam no mu ho wa ei oni hwehwehwɛ ɛna ɔte hwehwehwɛ kyɛ sɛ na menim how a wɔn si hu me ne ade ade nti na metumi nti ɛwɔ hɔ a na mesɛ no ma menkwete kakra menhwɛ ade. Okay director wabɛwura act wabɛ so wabɛyɛ director wahwɛ a saa tam no sini dodoɔ sɛn na ɛfiri hɔ bɛsi nnɛ wa wa direct wontumi nkan anaa bɛtumi akɔkan wode bobɔ bi bobɔ bi deɛ ɛtɔ pɛ sɛ yɛ a wo werɛ mfi ɛdɔɔso na keka bi. Mɛka bi a, ɛɛ. Na mɛnkɔ too far saa. Current yi ara deɛ ɛba current yi ara. Current yi ara bi deɛ, ɛɛ, ɔn sɛ sɛ movie no so yɛyɛ akyɛ o. Ebi yɛ esum asɛwdie, ɛno no na mede tutu nom na ɛstarteeɛ. Yeah. Papa Kumase. Me wa movie. Me me movie a. Papa Kumase Isaac Amoako mu no ne ayinom na me de wɔn startee yɛ. That no meyɛ star na ɔne ne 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 mu nyinaa. Me de wɔn yɛ adwuma. Efuo na amanfoɔ frɛfrɛ wɔn. Deɛ Awurade aka ɛɛ ankonam ɛdɔɔso. Ɔsɛ akyɛ ɛna ɛyi ɛɛ. Deɛ Awurade aka sɛ nkyɛ akyɛ sɛ nkyɛ saa. Oh, sɛ saa na mɛka no. Sɛ ɛfiri hɔ ba no deɛ, ɛyɛ nnwuma bebrebe mayɛ. Ɛnya bɛyɛ 7 years, 8, 7 years bi. Yeah, sɛ sini adwuma kɔɔ fam akyɛ kakra. 7 years as 8 years bi. Ɛno akyi koraa na madi kan yɛ bi ama me soro agya kɔn mu nyinaa ka ho. Me werɛ fi title no kakra. Ɛɛ, mepɛ bɛyie ne ɛdɔɔso. Meka sɛ saa ɛfa adanko mu lie ne ɛyi no deɛ, ne movies bebree me na me direct ma wɔn. Okay. Na wohwɛ a directors bɛn na ɛy actors bɛn na watumi abuild wɔn from your directing ɛyi no skills no, nkurɔfoɔ bɛn na watumi aboa wɔn, ebi ebi nam wɔn nsa so? Wo deɛ sɛ wontumi nka sɛ wei na meboa no koraa bi, obi a ɔfa wo nsam ebi sɛ woka kyɛ wa deɛ. Mɛtumi Matilda Asare. Matilda ɛna waya. Matilda, ɛkwan bi so no, ɔn. Wo deɛ bobɔ mɛ mbɔ nwuram, bobɔ bobɔ mu. Nkansa deɛ no nso yɛ different. Nkansa ways. Nkansa. Me ame nipa Nkansa, Kwadwo Nkansa. The win. Okay. Ɛna ɛyi most of them bebrebe bi wɔn nso koraa no a wɔn yɛ still wɔn da so wɔ movie no mu. Te sɛ Akos, Ataa mo nom ne ɛyi na wɔn yɛ sare, wɔn da so wɔ movie no ankasa mu. But wɔn nhyɛ da nfa anyɛ wɔn adwuma nti wɔn ntumi mpie ma, but still amanfoɔ hu wɔn, wɔn hu wɔn. But din no a mɛmɛka ne sɛ Akos no ɛwɔ hɔ, yɛwɔ Ataa wɔ hɔ, yɛwɔ ɛyi Abigail wɔ hɔ, yɛwɔ wɔn dɔɔso. Wɔn squad bebrebe. Woka Nkansa de na asa ayɛ mɛ ayi kakra, Nkansa fa so bɛyi. Kwadwo deɛ ne deɛ na ɔact dada. Mede ne yɛ adwuma na ɔact dada. Na Kwadwo yɛ obi a na ɔpɛ m'asɛm na obu me. Nti meyɛ na meyɛ adwuma ma akoa bi wɔ boy bi yɛfrɛ no ayi ɛwɔ Pankorɔ no. Nti Pankorɔ no a na meyɛ adwuma ama no no, na Kwadwo bae no ɔsɛ sɛ nyɛ na me direct deɛ a ɔntwa. Saa tam no. Saa tam no madi kan ayɛ bi ama boy no dada. Refi movie title no na Kwadwo ka ho. Na Kwadwo nya mɛyɛ star. But na ɔmo taa yi movie mu wɔ TV so paa. Saa movie na ɔmo taa yi. Yɛfa sɛ ɔnam nsa so. Mbɛ sɛ ɛkɔ too far. Ah, menka sɛ ɔnam nsa so because na ɔyɛ n'adwuma dada. Okay. But deɛ maa no bɛyɛ yi sɛ ɛmna maa no kɔhu Jackson. Okay. Because me Jackson yɛ free ka sɛ ɔnkɔhu no. Na sei ne sei na ɔne ne ka. Ɛna ɔkɔyɛɛ yɛ a ɔtrend firi hɔ no. Agye bom no. Saa na ɛteɛ. Sɛ meka biribi saa no. Mekae time a me ne Kwadwo baa eh, paako so, eh, KGC set so. Saa time no de a ade huu no no anaa? Na menim dadaada. Na wo ne no ahyia dadaada? Na me ne ayɛ adwuma bebrebe koraa. Ah, okay. Na me ne Kwadwo ayɛ adwuma bebrebe. Saa time de ne yɛ nam a ne yɛ nenam a. Saa na ɛteɛ. Yɛnam mu saa ɛbɛyɛ ne dɛ. Abrabɔ. Wo directing skills no, ɛdeɛ na na wo direct a wo feeling sɛ wei deɛ ɛɛdene a wohunu sɛ Directing is not easy. Ɔn sɛ me ne wo kasa koraa mekaa sɛ menim the way a Nyankopɔn si bɔɔ me na biribi kasa kyerɛ me da bia. Mekaa sɛ yɛkɔyɛ adwuma bi wɔ baabi ne yɛfrɛ wɔ Kwadwo Nkrumah wɔ Memo akyi wɔ baabi. Na yɛkɔduru hɔ na nkoraa no bi nsuo ɛsi baabi a yɛbɛtwa nsuo scene like nsuo bi da hɔ na yɛsɛ yɛkɔ akɔtwa scenes bi wɔ hɔ nom. Nti hɔnom na saa na boys ne nkoraa no bi adi kan akɔ hɔ. Ɛde aba akɔsisi mu a, na nsuo a ɛsi yɛ pɛ atwa deɛ, nsuo deɛ sɛ nsu ketewa, monkɔpɛ nsu kɛseɛ mi ntwa yi. Saa na ɛhɔ no yɛ nsuo no ti, nti hɔ no hyɛ da nyɛ baabi a ɛyɛ nsuo kɛseɛ paa. Nsuo no yɛfrɛ no Bea, Bea River. Nti wokɔ Mim side wɔ baabi a yɛfrɛ no Gambia, ɛyɛ bea no na wɔde too hɔ. Sɛ ɛyɛ nsu kɛseɛ deɛ ne yɛnim. Nti Nyame, Nyame, ɛyɛ, mempɛ sɛ meka nsɛm bebree. Nti yɛkɔtwa movie, yɛkɔtwa scenes bi wɔ nsuo no mu. Yɛkɔ a na yɛhyia maame bi so ɔba. Ne nkoraa bɛyɛ sei, bɛyɛ mako mako bɛyɛ seven. Asɛm a woka no story anaasɛ real life? Ɛyɛ real life asɛm na meka yi. Okay. Ɛyɛ real life, ɛnyɛ sɛ bi a biribi hunu, ɛyɛ real life. Real life deɛ asi wɔ. Deɛ asi a mede m'ani yɛɛ dɛ ehu yɛ. Nti yɛhwɛ sɛ maame no reba na nkoraa bi di n'akyi bɛyɛ sɛ seven na wɔn reba. Nti ɛne yɛtwa sin no wɔ kwan mu nam sɛ mo nso ɔmo maame no mɛs ɛne ne ma no mɛsene kɔ. Me m'adwene yɛ me sɛ ɔmo wɔ sukuu bi wɔ aseɛ hɔ ɛna ebia wɔpɔn na ɔne nkwadaa no ɛde ɛbɛsene akɔ. Nti yɛkɔɔ anim kakra a yɛyɛ sɛ yɛtwa sin no na afei yɛ camera no wotwa na biribi hɔ nom nyinaa yɛ blue. Wie na sɛ like afei na yɛne yɛtwa sin na confusion koraa saa bɛsi yɛn ntam. Deɛ ɛma confusion bɛsi yɛn ntam ne sɛ na boy bi Yɛama obi da hɔ sɛ ɔntwa ne ti nti na ɛyɛ effect nti yɛama no sekan, kotokuro, sɛ ɔmfa ntwa nipa koro no ti. Nti ɔmaa sekan no so sei na sɛ ɔba a menhu deɛ ɛbɛka me sɛ cut na boy no asɛ agya ayi no. Ei. Ah, na wasan ama so ɛsɛ ɔba me sɛ cut. Na saa sɛ confusion ayɛ dɛ asi hɔ. Ne honam camera nso nyinaa ani nso ayɛ bruu. Na me nso mmie nyan kɔ. Adeɛ kye a yɛba ne ayɛ dɛ. Mabɛtoa so. Yɛbɛtoa so. Ɛne yɛbaeɛ. Nti yɛbaeɛ na man baako bi ka yɛn ho. Na ɔyɛ sɔfo. Nti ɔda hɔnom ara na ɔse ah director mpakyɛw bra. Na mekɔɛ ɔse ah mahu sɛ nnipa bebree bɛwu wɔ set yi so. Na mese ei sɔfo wasa de aduru ha? Na ɔse daabi director mom yɛnkɔ park no so na yɛnkɔbɔ mpaeɛ no mahu sɛ sei ne sei bɛsi. Ei ah na Asɛm a ɔka mefrɛɛ nya mfie sɛ? Akyɛ mɛmfa no bɛyɛ oh bɛyɛ 18 anaasɛ 19 years ɛna mesɛ ɛneɛ yɛnkɔ na mefrɛ nkora no nyinaa na yɛn nyinaa kɔgyina park so nti mɛsa maa no makafa no mu na yɛkɔɛ nti yɛbɔ mpaeɛ no na honhom bɛhyɛ ɛyi afei na saa ne yɛ nsuo no a yɛyɛ hu no na afei de ɔyi ne ho adi akyerɛ asɛ ɔka kyerɛ sɛ ɔyɛ baatan mpɛ sɛ ɔbɛyɛ yɛne ohu no a na ɔne ne ma yɛ dɛ ɛba ne kasa mu no nso na bɔɛ no a wɔtwa tiri sena sika no mu anduduudu Asɛm a honhom no bɛka sɛ, ɛyɛ hann bi na ebesii hɔ saa time no ma no dwane kɔe, na na yɛsɛ yebetwa tiri a, wɔbɛma yɛatwa tiri ama yɛn ho akyere yɛn. Nti yebetwa tiri no nso ampa, because ana ɔkɔ akɔwura boy no ma nka ɔma boy no de sekan no ayɛ Ɛsɛ dɛ. repeat biom, story anaasɛ real life na aka Ɛsɛ kyerɛ no? ɛyɛ real life. Nti no maame no a mo mo kɔ nsuo mu no a mo hyia no na na ɔno ne ba no, Na ɛyɛ sɛ na ɛyɛ nsuo nsuo no no a mokɔtwa adeɛ no wɔ mu no, ɛkɔtwa na ne nsuo. nkwadaa no dɔɔso? Na ne mma no dɔɔso, ɔno ɔwɔ ba. Nti ne mma ne wɔn, wɔbɛsene atwa mu. Nti mokɔ deɛ, na ɔno nso abɛgyina hɔ bɛhwɛ bi. Anaasɛ Wamehwɛ bi ɔbɛyɛ dɛn? sɛ nkora obi di kan kɔ kotwaa no mpoa ɛka sɛ nsuo wei na mo sɛ yɛbɛtwa mpɛ saa na ne bu afura na ɔreba. Ah, sɛ nsuo yɛ bɛtwa nsuo ketewa yi na mo sɛ Ɛna mo sɛ yɛbɛtwa yɛbɛtwa adeɛ wɔ yɛbɛtwa tiri wɔ ɛbɛyɛ dɛ ayɛ yie. Na ne bu afura na ɔreba na ɔhyiaeɛ no. Nti sɛ nyɛ Nyame hann bi na epie hɔ maa Saa time sekan no mu no. yɛ dudu a moantumi antwa sin no a, nka wɔbɛtwa akoa no ti Yɛbɛtwa, werɛ. sɛ nka ɔbɛtwa maame no ti. Na ɛhɔ no nso so na asɛm bi wɔ hɔ. Maame no a ɔda hɔ no, na ɔyɛ kɔ, Tanɔ kɔmfoɔ na ɛne da hɔ. Ɛyɛ Tanɔ. Ah. Tanɔ. Nti aseɛ. Maame no ankasa na ɔyɛ kɔmfoɔ. Maame no ankasa na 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 mo de moyɛ twa twa sin no yɛ sin no, kɔmfoɔ. na ɔtwa, ɔyɛ kɔmfoɔ deɛ na ɔda hɔ no yɛ. Ɔno nso so bɛkaa ne story sɛ na obi retiatia no, ɔne nkwadaa na ɛretiatia no. Na ɔsɛ wɔn retiatia no nti na wayɛ mmerɛ na ɔhu deɛ ɔyɛ. Ɛna da no nso na ɛyɛ da bɔne na ɛni kwan sɛ nka ɔbɛtwa sini na ɔbaeɛ. Nti na deɛ honhom no a ɛna ayi sɛ ɛba no nyinaa nti me a mɛ fight ama no. According to maame no asɛm a ɔno nso ka kyerɛɛ no. Nti sunsumsɛm ne saa nneɛma no deɛ bra ɛmfa ni agorɔ. Nti ɛfiri hɔ na ade bɛwuraa Sɔɔmee hɔ no? Oh ɛyɛ after ɛno ansa meba Sɔɔmee. Ae, ɛsii wie na ansa na okay. Ansa meba Sɔɔmee. Daabi o, ɛyɛ after ɛno. Sɛ mawie after Sɔɔmee nom no a mɛwura movie no mu a. Ah okay na wei ne sie challenges a saa ta na meda no challenges ma si wɔ meka movie mesa no mu no. Yeah. So director, for now movie adwuma kɔ fam obiara ani tua. Yeah. Ɛsɛ dɛbɛ adeɛ paa na woyɛ for now? Oh okay, ɔn sɛ ɛkɔɔ fam no wie no ɛstate wɔ YouTube ne adeadeɛ na ɛtwatwa short yi kakra gu gu yɛ channels ne adeadeɛ a ɛno na asɛ ɛboa yɛ kakra nkakra ɛnyɛ sɛ na sɛ yɛkɔka sɛ obi yɛ director oh asomasi yɛ director obi a bɛbu so wɔ sika nso ɔnni kaprɛ sɛ wamfa wei sɛ mmesi anaasɛ wampɛ sɛ ɔyɛ ɔno ara ne personal business bi a na ɛyɛ a sɛ sɛ mmerɛ yi wɔ mu yi deɛ count yourself out sɛ wɔ sika wonni bi. Sɛ wɔ YouTube channel a wɔyɛ adwuma wɔ meyɛ adwuma channel gu bɛyɛ hɔ a ɛyɛ Asafo TV GH. Obi hwɛ wɔ Asafo TV TV GH. GH ah ɛsɛ hɔ na meyɛ m'ayi kakra ɛna woyɛ w'adwuma nti Asafo TV no wo dea. Asafo TV no mea me dea yeah. Okay nti ɛhɔ na wotwa w'adwuma anaa wo san direct ma nkurɔfoɔ. Ɛna me san direct ma nkurɔfoɔ ɛna mea me san act bio. Sɛ wura mu tada anim. Ɛna ade koro te ma me wura mu siesie. Obi ka sɛ obi a na wo se eh wo mpɛ sɛ obi abehu na afei deɛ ɛna deɛ no menya sika na daabi. Wɔn sɛ YouTube channel na kɔyɛ ne most of them na na ɛhwɛ ɛwɔ phone so. So ate ase sɛ wɔn a wɔwɔ pɛ paa wɔn dɔ yɛ no na still wɔn kɔ ɛhɔ kɔ akɔhwɛ. Nti ɛno nyɛ obi a na ɛtumi hu sɛdeɛ ne ɛbɛ TV so mu obi ahwɛ bɛto bi hwɛ no saa na ɛteɛ. Nti ɛma me sɛ wura mu nyɛ saa koraa anka bi anka mɛsɛ agyae kakra because nneɛma mu nhyɛ da nyɛ ayi biara ma obi ama. Oh ɛne deɛ ɛne deɛ sɛ acting deɛ obi a acte wokɔfa hɔ na abɛ acte ɛne deɛ sɛ anya woyɛ director a channel na yɛ wa deɛ sɛ ɔbɛrɛ with your own nyɛ sɛ bia wo build ama obi nti ɛne deɛ saa. Nti ɔn sɛ meka sɛ mede tutu mu ayi bi kora tum wɔn first movie no a meyɛ maa wɔn no. Wode atom. Ɛda me channel. Tutu mu first movie. Ɛno first title movie ne no sɛn? Title no koraa mayɛ no but sɛdeɛ mesi yɛ no wɔ eh, channel no sɛ first movie of Akabenezer. Okay. Saa na mayɛ no dam channel no. Ɛda channel no. Aha, a wokɔhwɛ mu a, wohu Akabenezer sɛ ɛnnɛ yi a ɛne first no a, wohu sɛ difference bebrebe aba mu. Ɛta, yɛkɔ. Me maame bi hwɛ me. Me papa bi nso hwɛ me. Me nua ketewa bi hwɛ me. Ebia abrabɔ no mu yɛ den. Ekuro no a yɛrekɔ mu no, woakɔ mu apue. Wonim sɛdeɛ abrabɔ no sɛbisɛbi ebi si teɛ. Director, deɛ ɔrehwɛ me no, nsɛm bɛn na wobɛka kakra? Ɛyɛ afotuo. Ɛɛ, kakra a mɛka ne sɛ, mpanimfoɔ ka sɛ, ɛsɛ ɔbra no w'ankasa wabɔ. Na sɛ wo nsa so akyi adware a, ɛyɛ a anka mɛka sɛ ma obi nso obi so. Na adeɛ papa a bɛyɛ ama obi no, ɛho nhyira no wonya no bebrebe. Ebia wo nua bi wɔ fie, ɔwɔ ahokyere mu. Sɛ me bra no sei no, ɔnhu yɛ no, wammɛboa me a, ebia anka mannu baabi a maduru yi. Ɛnnɛ, mekasa a mede me nsa si me bo sɛ, oh, me bra wei deɛ dɛn, ɛbɛboa me. Nti mesrɛ mo a mo nsa mu wɔ bi no nso no, ɛyɛ a mommoa mo nuanom a sɛbesɛbe wɔnnuru baabiara no. Na Nyankopɔn na hyira. Wobɛboa wo nua no a, deɛ mɛka ne sɛ, Onyankopɔn wɔ nhyira bebrebe di w'anim a ɔbɛtumi ayɛ dɛn? De ama wo. Sɛ wode brɛ wo nua na wobue n'ano koraa ka sɛ, Meda ase, Nyame nhyira wo a, ɛyɛ nhyira kɛseɛ bebrebe da w'anim. Mesrɛ wo. Sɛ wohwɛ me a, deɛ mɛtumi aka akyerɛ wo ne sɛ, abrabɔ no, ɛyɛ aboterɛ. Brɛ wo ho ase. Mfa gidigidi mfa mmɔ bra. Mpere ho, yɛse sei na wodi akyire na wokɔ akɔyɛ bi. Baabi a ɛde wokɔ akɔwie no, ebi koraa na ankɔ no yie amma wo. Obi bɛtumi akɔ, ɛbɛkɔ yie ama no. Obi bɛkɔ, ɛnyɛ yie, ɛnyɛ yie ma no. Nti mesrɛ wo, kakra a mɛka ne sɛ, Onyankopɔn na ɛhyira. Hunu how a wobɛsi ahu nnipa mmɔbɔ. Yɛ adɔeɛ ma wo nua. Obi koraa a ɔwɔ nkyɛn, wo deɛ bɔ mmɔden ara yɛ saa nneɛma no ma no. Woahu sɛ Bible ka sɛ, deɛ ɔyi bi ma no, Nyankopɔn yɛ deɛ ɔhyira no. Ɛnyɛ biribiara o. Yɛsɛ ɔma mu wɔn fa ɛwɔ deɛ bɛyɛ ɛwɔ nhyira. Mesrɛ wo, ɛkyerɛ sɛ wobɛgye. But woma obi a, anaa woboa wo nua bi na obi na no ka sɛ Nyankopɔn nhyira wo a, ɛyɛ ade kɛseɛ. Mesrɛ mo, mommɛhwɛ mo nuanom a wɔnni bi no, titiriw nnyanka ne akunafoɔ ne ayi nyinaa, monyɛ wɔn nyinaa adɔeɛ. Na Onyankopɔn nso wɔ nhyira bi a ɔbɛdom mo a mobɛdwene ho a monte aseɛ. Kakra a mɛtumi aka no. Director, meda ase. Me nso meda mo ase. Abusuafoɔ, Director Osei Kofi yɛ Mister Beef man Yakoebo ɔna akasa awie no. One thing a me nso meka toa ne kasayɛ so ne sɛ, nnipa biara duru fapem bi wɔ abrabɔ mu a, ohia boafoɔ. Wo ankasa a wohwɛ me no, wobɛtumi aka akyerɛ me baabi a woadu no sɛ wonya aboafoɔ bi. Sɛ ɛyɛ papa, sɛ ɔyɛ ɔmaame o, wobaa na wobɛto sika o, ɛyɛ boafoɔ. Na destiny in life no, nipa biara baabi a ɔbɛduru biara, aboafoɔ bi a ɔbɛhia no biara no, ɛka ne tirim, ne werɛ mfi da. Da biara metaa ka saa asɛm wei sɛ, wo a wohwɛ me no a wɔ bi no a, ebia sɛbisɛbi W'agya onua bi wɔ fie, wonkae no no. Sɛ ɛkaa wo nko ara sika ne wo nhyira a, nka ɛbɛyɛ ketewaa bi. But Awurade hyiraa wo maa wo nsa mu yɛɛ du sɛ ɛbɛso afoforɔ so. Nti sɛ wotwa w'ani hwɛ w'akyi, w'anim, wo nkyɛn mu na wohu wo nua bi sɛ ɔrebrɛ a, forget sɛ ɔyɛ m'abusuani, ɔnyɛ m'abusuani. Wo nsa bɛtumi aso no so a, kakra bi ma wo nsa nso no so. Mpanyimfoɔ taa ka asɛm bi sɛ, Afotuo biara nni hɔ a ɛkyɛn gye kakra hyɛ kotokuo mu. Sɛ wobɛtu nipa no fo na wanhyɛ n'anomu ma a, afotuo no yɛ kwa. Ok, enti aha na mede m'ano kasa bɛsi. Sɛ nnɛ anaa hwɛ mɛsrɛ wo sɛ subscribe channel wei ma me. Ae na follow no na subscribe ɔno nso channel no ma no. Na boa no Asafo GH, Asafo TV GH na subscribe ɛno nso ma no. Me din de Jude Safo. Peace. Thanks for watching and please don't forget to subscribe and share for more news updates.